fra ukugwa kwam frimpon ni dine anoche no ne papa ni ne frɛ no agya no hye no kyerɛ sɛ bɛhwɛ ɛwɔ krikasam kyerɛ sɛ bɛhwɛ onwade a oba no ɛyɔ enti sɛ wo bɛka sɛ kɔmfa no free agona mesi hu enyo no kra eni hiso buku biam where hiso kra enimu short hiso of Ghana enimu gisa wonko hiso buku aba twere no na obeche se kɔmfa no efiri agona na ye wo no na osan wade oye ne bed ne kɔ ayi hwan ka che kɔmfo ya mo atam no ne akɔmfo akese eni Asante manim kɔmfo ya mo a odi twimne ntwinum ne ɔsɛ kobinu manim oti akantanu manim na kɔmfo ya mo an wo ho di sabre ne ani akomo ho kɔmfo ya mo an be okosia akomfiri ayi okre o kasema kan nokre enya bias nkansem sa obi nkase kansem madomaman o anase kansem broman ne wonim ne ne wo ka beda ya kan nokre ewom brekum obi anim say asokorefo ebetena ho na no nkyeze asase da ho no o say tutu anase o say adwon prempre be kontokwa ho ne be fa sa asase no dabida omba hayo tisania beba bi wo gos no sene anim se biribi abeduru ama wa ka se ombetena ho ntin ho ye won dia nkai ne won ntokwato so because abren ni domaman ano ehye ano bianti no wom ko e wo bromanim sabren kana na prakunu benti ase duma so number 1 fo nkomo nti ase sabren ka ba hene aba se hene onti ase ntie de mo beto ya setena ne ya ma mo ba bitena ye na se wo free kumase na wo de wunipa ba aha yo ne so ho no on betena na ye won de a ne ye asase a ye yatena so de wo be ka se eye wo de a ne sanse e Asante manim ohun bias Ghana constitution no edi kansa momenti awe se brekum hini wuye no na se okasa oba be fa akwa nko betin de akọ ade no wamfa nko nana boachi yadom brekum hini owuye a amankora dia wo a otosumienu obaye no ne penso no ade no owuye ne sante hini ama me na yese na oba be ye we no sense na on recognize se ofiri ho na on recognize asem na mudi no brekum hima ati so no enya ne de o se amankora dia wo sa asem na okan no ani kyere bi na ode wuye sa asem na okan no akonwa na wo bedi no ye da prosifo ni besi wuye ni me ngofie ho bi that day abe besi no ni me ofie ho bi bebe mprema wuni akonwa no eye ntokwa aprosifo ba fie na soja fo nyina ne bebe guide o ma wudi akonwa bia wudi a gisa aprosifo ba mu gisa soja fo ba bia no enye wakonwa eye team sem na titwasem na wudi business na Asante hene otufo open so akofa beto sampa manintem no wo say ye bisa wasam no kura ewom no wo ye historian no na obribo ahene o se we ye wadamfo nti adamfo asam no kura ba unim ba bia no kura da historian unim se akom fo no a eloy justice ankama apicot judge justice ankama unim se omo ye akomfo a akonwa na ba di no benka ho da bia da adan no ode prosifo na soja fo ne ba ho ebesi sa ahene no osie na adan no wanko ahemfie ho na otena ono bebefie kofie we ba bia nkonwa na wo betena so no nkonwa bire ne egu no kofie ye hu so ye bema
na sa modua the second oba no otifio na all kana sem enti sana wo ye hene ye de otumfo de obese konwa so kofio on nsembu amugigi so a na enye sanse nokure enimu mu eya bakosem ya twere de amawo ne wo ka ti na no obi ba hene ko na sane brabiom ma chiro ko na fa so a British government and as a British nation no omunima santefo entokwa omu won ko ye Security war ene ya santoa war ene nkwato abebeto no man Ghana mu in Gokos time no kwara wo fa so asantefo bo o ma nya nipa efri Israel ne bro ne na asantemanim a beto no be enti ma be ni won nti abeye do and number some benya gold and number some benya nkwa beso ba tonu bi enya sika ba be fa golden studio akwakosi Britain esi wo se sia make say entimi nsane maaye sunset techman for na on dia wo muni ni nkwa be fa so a on betima akwakofa kuntuma se suma se dwadie ekoso se be yanka na kunfia me a obetimo akwakoye nyankoma de ama be de akonya aba odotobiri odotobiri pe se obeko akoye hu nyankoma de nka ode sayi ne aba no wantima ama meduru no ko wu Canada oto aso ko ani mu no ko wu ye asan be de ne funu eba sanse nipa ne we ni be de ya de ben kofa mra British government de mo mefa adena santimane mo kashire enkofa ma sanse nia ne dia na anko ho a pono no kora mo ntimi mie odo tobri amiawo owu ya na kunfi amiawo aba no ono ne ko bie pono no okoka nyankoma de pono safo akra okan ya de pono na bie okwa aba o ne pono mukato ya ebesi sabre wantima anko bia oni de awu anya ne babi kono tachuma hine tena se adwabo bia no a ase a na ode sre ahyena no na sem okan nyina se asem wo manum na mintimi nka ne mpanyin sem do no se asem ehyema no mintimi nka na wa betena wa beka history bia enye nokore nyanti a yenim asantefo ewo Britain no na no Queen Elizabeth owu ya santehne okoho no ased no nkwaton akotina odiye ene kwan omuna santem man ekon ye ene odinso ntimi na mo keka ne bia no enye me nwa sanse munsua de munima de obi kokan ya na edidi wo matem eye no kure me na santefo obreni co school na me no mo the level of education mo de ba ho all ba school crowd bi ba beton all ba school kura no ototo bibi na oba beton eye adwadie spirit ne wo mumu enu anu mo de ko ya konto kwakọ castle no so nti ajani mako on kasaye mmawa no enyemre konfo bi a owo aguna a oba wa fidie so me fa ne number efre no sena na ye fie bosum ho nti mo me na nan bi ma na mo aben ye fie ye wa bosum bebre esisi ho sisi a me kasayi me amena na ba owo me papa ma ne be wo me no na bosum si ho owu ye be 68 ho ba bi besi nne kura bia nkom bosum ne da esi ho o ba kira tansi efie ho na mete ya bosum si ho enti me gina na bia wote abosum danim edi me mpese me nya bia kasetia me fra no one on one ka cheze na kwa na ofasa wo ne na adwon badu kasa no
one hwe yi a da bi me descending on you me ma ho a chiro pa efiri no menti se waka asem foforo bi abiom agona hene ebeka ne nsem no me ma ni muaye nkwanta kase hene me ma ni muaye goso hene me ma ni muaye sa mo munnim sa mu firi ahafo na sa mu firi bono waye ampan se wiem na hoan ne be makwan se bono atankonwa Paramount Chiefs akọ National House of Chiefs say Regional House of Chiefs bono ne wo ye santini ne wasan ba betenam ne ye boye pa wo de akoma wo na o kese o ma wo ntena ho a ne mfonso bendo no aka Rollins time I know a vice president to Rollins a person on the MPP be form alliance no Rollins amono amo de monya no fukra no say ya momo bro Regional House of Chiefs ya mamo kwan kra say ya mamo ma ho a then esikwan yetim bro bia wo ya bo Paramount Chief a wo ho na wonko be committee wa Asante council a wonko no o pese wo babono na se bro fo bo be pa wo de akọ o mo right say ya bu priaw ya bu priaw ma ko fa soja fo samo de Asante ne ada o ya ne memma mo soja fo memma mo principal ne ya bedi manim na mo si hine e ba se be wu no aden o ne fie ni bi wu bi ono o hine David Beckham no ada you have to learn something munsu bibi ana obi ba he corner san bra biom dictionary kura wunya ni wo mu a e kire se Sante hine oye king no fasa dictionary ne bra ne for the functions and the duties authorities are owo man Ghana mu no emeyentie Ghana ye di independent a obetuma ka je so mo ye independent Saja gibi di asem na obuafo a obetuma ka je se on ti asem afo no enya adwuma Parliament for a constitution on anybody brand man sign na no obi ba hin ajeni mako biscuit nana prempe monte working no ase nti monko na monsa ne mra biom madi ka say nie ntia meba abema muaye wo saa nipa miensa na nice so anase bloggers a ewo asantimamu a omofa omo ne ne na omo de okọ osi adeyo osagefo Dr. Adwombodo a otoso mienu no so no memoma we enka nia aka aduru no se mo pese ye nyina yenye hu fi a ye de amamre na manyo no ebeto nkyene ne nyina ya be ye hu fi na ebasa na ye beto mpe amana kamo nananom enankasa esintesu kokko wo bianum nso do ena asundwe kwanso ntini egyae etufufu yan kasa nti obi bia na mo munye very careful nyentia munye very careful ne say me a me kasa yi me papa ya santini frafijase asokore amaketo krom nyamfa me na ba ne ko chichire sa kuro no nyamfa amaketo krom me na ba ne ko chichire sa kuro no a oye entry boss yakon wontumi papa ana oye hene awo kontanse ni nua ba ne ko chichire ama keto krom ne baba ne me enti mo amomuti susu amokasa no biscuit na prempe no we are this year was antiman krobenso echene me ame kasa yi sansa konwa na asa to obi o otumfo oteso no penso oteso no wo de ko amamre mu na abakose mu a kontanse hene ne wofase yede no
kontanse hene ne ofase ne na ase tu ababio sanse ni nua ba ne ne bad mo enti wo ye this year chene me chiram kura wo free so biscuit na prempe ageni mako chiram this year wo ye kura wo free so e wa Asante manim mpanyifo se kasedu jesidu ahwe yi a na ye de abufuo abekasa na ya beka nsem bi a eni kwan se ye ka ema nkwada ete ne sunti Baafour Kumih Acheaw me de manu disem ebesia na mom ya meka ne se montum pete ma wona wo achichi ne abencheye omu nyina nya asemi ebi na muntie na mo amoba fidie so amobe kasa etietia osagefo osiade no adimombadu a otoso mienu doctor mohwɛ mo ho yie sanse onye himpon kitwa oye hina onimdi oni nabakosem na ochirim nia oka no wonte ase bra be kire wabakosem mu nyehu ba bi a ofiri oba pesa mu chese Dormaa aduana ebo ase 1300 nti enkosi 1680 no a ye be bo Asante man no ne Dormaa man ewo ho dada Dormaa aduana oja Dormaa aduana oja Dormaa aduana piesie oja medamu nyina ase ema monitie anyado